ono ne di akonwa eye Daasebre Osei BONSU na konwa na eye akonfro na ne som panti na Daasebre Osei BONSU hwe se Nana Boakye Yiadom Atonsa ubedi akonwa ma hu se dwase akonwa no ada ho ache wo na aye ho adwuma nyina wo bete sautie Abusa amena wase Emra GH report so ena Nana Boakye Yiadom Atonsa Asante Mampong Gyaasehene odi ni 85th anniversary na say birthday na Nana eba na sorry na yabe pia say etimi nananom edi nkomo na omonso ebo ye enchemu kakra Nana mepacho akwaba ya medie Nana mehu se wa hofaso yi eche se enkunimdie ne anije ahye wo mfunu ma mepacho obotaye a wode ba Benin Methodist asori any say say ebotaye de obusa amane bonum no na nka botaye no kura no anko ya amame me Nana Boakye Yiadom Atonsa because me nana no obi aye ohena obi a nana no na me de me nana ye ka asante ka se twetwere mu twa oye me de preko pe kire se ono ne di akonwa eye Daasebre Osei BONSU na konwa na eye akonfro na ne som panti na Daasebre Osei BONSU hwe se Nana Boakye Yiadom Atonsa ubedi akonwa ma hu se dwase akonwa no ada ho ache wo na aye ho adwuma nyina konwa ni mebre sata ma oba ye na nkotoko ani ho na sana akura ni ho ni nyina na ohwe sa adwuma na mame je konwa ne beda ho no Daasebre tu apamfo ama omo hwehwe mu ehunu se konwa na ba beda ho ache hwan ene emfama no okonachi eba nanim na ahimfie so yo sa no ye wo bibi wo efre ni minis bibi abeko bia no meeting bia be bia no ye twro enti ye twro ne nani atro ne chena na on say ya na ye kasa ahimfo so ye kasa wotumi mu ohene kasa wotumi mu enti say konwa ne da wofie na ohene ba ema abofo ba say momra na momfa de hie mra na se mo ama tumi no wono ho timi kura de ne tumi de konwa ne ye dai ema obi na we di ama ne sa eda ho ema nana yewura nyame fa ne kransie ye Daasebre Osei BONSU ene na pamfo ye adwuma hunu se konwa na da ho achentu ohia so obi ba ye dai eso man chese dwase konwa ne ye konwa enka himfie no ma himfie ne ye dai eto ba ha kakra nti ema one ne mpanufo keka bomu ma omo yi Nana Boakye Yiadom Atonsa na oye mampon akonforo hene ema ne bedi akonwa no oba ye no so mpanufo se nkyene nya dai enkamfo no ho adwuma a waba ba ye no ama Mampong traditional council no enyeme na meka assembly no ane nananom ye dai enim na me a megina han minim de nananom e ka kire wa me twam afre me se memra me nana preko pe no a sese me ne Daasebre Osei BONSU na konfro hene ti me ka se dwuma de na ye di no me esome esimabati esa etime me na so enti se no frɛ me a nyankopon ahyira no ma na nya 85 years enhyira be na chen we eya adom eye enhyira enti osofo bi obekasa ayedai abroso enti na woni mi hia ya Nana Boakye Yiadom Atonsa a ofri benim adua na abusuam aye me nana na konwa ogya to ho ma me nana ya frɛ no Mr. Yeboa ono no be fa akonwa no ono gya yansa na me ye dai me saba enti na obusa me sade na anim kafa ho a waye adwuma ma Mampong man waye adwuma ma Ghana man Nana medase educate ya kakra opposition no ye de se be mranti afa ne eba ye se da humu ye en mitie se ye wo nwene wonsem ka wonsem na Nana wonim de boye mu kakra wo se akonwa na wudi no opposition no die na wo ya ankasa okay eye me de so obusa me sa asem yo se mpanufo ka se obofo ba anhwere boa me a me gina ha me no ka se me yo hene ba me papa ne Nana Pramfi na odi Asante Mampong krobo ehene ne ba na me na me ka history kakra me papa so ne wo hena Mampong patam ho nyina nkrase no se menimu a ono ni nipa otumfo opokuare na peja no ye dai afrifa penso o ma na pakan me nana me papa Pramfi ono edi ka ma na pakan o Mampong empatam ha nti sade mpanufo ka so obofo ba nya dai enhwere boa na fulani ba so onsuo na ntwa beben
Ti e ka hen samode a mpanufo se me ba ya che yemfa mu man Nana Boakye Yiadom Atonsa waye bia ma Mampong man waye bia ma Benin man waye bia ma Ghana man enti se meka bibi kakra kra mra ye call man hia petition bi ba se akunwa ne nyane dia no opem so ye wura because am bom mu ase ma opem so me sa bom mu ase opem so ka se na se we die mini no wadi akunwa na che nti opem so obi opem so no die no hu se waye dai waye nyuma ma Ghana man ti kakra meti maka no Nana nkomone de bet asori no so minim se emre da ho na opposition nti wuntimi nyina bonten sa me pese meje wo number na matima ba nchen no bedi nkomo ye se manije wo nkomo ne ho na aya na etoda me kwa yi ase na me pie na ebusa me se makunwa na ede na me bodi se akonfra obi kura timi ka se akonfo hene ya akonfro na medwuma di a me ye wa ahemfie ne se me na me ma ye wura mpabo ahye me na me ma ye wura mpabo ahye enti me ben wo hene Daasebre Osei BONSU me bo agu na ma wura ne dem osetena se ne nkomo ho bi woni madi enti sabe utie alaji kefrim pon se chenchem bi edi mawu akwa bi di mpabo ati mo nse wo henkese bi akwa na metimi a medina ha no wo henkese pa na kwa na me nimu dana na wonim kwa sori meba me edi nkomo me da se pa ebusi anti mene nana na edi nkomo no nana echiemu a won na ye akonfro hene na ne dwumadi a odi nyina ne se wuram ewo the silver stool ahemfia nana na hwese Daasebre Osei BONSU empabo bi obehye bia no won na hwe etimi ema no empabo ahye na chese ono so dwumadi a odi ewo ahemfie no ebusi a ye bepese yebetimi ene domina edi nkomo na mpacha o mba kakra na me pacha akwaba bramenche kakra ene Gyaasehene eba na ase asori isan se wodi 85 years me hu se won so be pie mu a woni age pa bara wa ba no di ntine ma wo bai yo ndi ma me bai ne se Gyaasehene woyem papa preokupe na ena nyame aboa na wadi mfie ba kwa kan mfie ama na benya 85 years na chese eya ni gisem eya se da nya ni panyina na duru sa yankore ekure bompa yesi be duru sa ne se na nyame ahira Gyaasehene ama onya 85 years na wosi ade ani gie ne ahowo ho a be di na chi no da awurade ase momi de be pa na wo kai efa nana ho yesi sebe yantwe ma ne emfiri mu ansa sa na yakanachi asempa na wote ase ya wodi na wodai de pa na wo kai nana de wo ye die no nko ha ma wodamfu a de ma me kai fa nana ho se nana wo be kira ade nana wo kira ade o matalis na sane wosi bua nkwala eni afoforo no ma omu ekọ wo manim sane ono no be ye no na chese ye ni gisem na wo abotre wo wan brase wo akrokro de krokro nkwala enu achi wasa be ye adwuma o Mampong court o be ye adwuma yi wo de no kreto ba bia eda onkasa me ye adwuma o court ntima je adamude na me di atia na nante sa o ka no kre pa enu achi na Daasebre Osei BONSU wanya no ba bi ko eye Mampong hene onu sa papa no wo ade wo nanim ya obetimi aboa Mampong man no nti obo Gyaase man se woni nachi na wo moa Mampong akonwa no silver stone no enye kese nti na di Mampong hene achia so many years ana Daasebre jemu ne so wo kurade a enkwanti menye ti se na hene ko na so no ti ase a wo so ka bibi ma awurade hu se wo hira no na sa na asam me da se enu amene nana koye adoye ewo Mampong bebi som na program no ekoso na obi ebe ka bibi gu maso mi se Asante Mampong ye ka enyansafo pa bo ahemfia nana ka ho di ntina nkofo ka sa asem enu na medika ya ka akire wo no sa me ya akwala na me behunu na me ma me wale no chese me hunu mu a wode bua ne afutuo ane kasa na no kasa kora na ho brase awowo na ahemfie wo na kasa kora wo kona se asi nkonwa na sana na kasa sabi mpredua sana na monim a wotimi so wonim die na wo nyansa kase tina mankrofo di ne ho adanse sa ye ko ka bibi eche nana ansa na be kwa wako ye meka che nana ne se ede nyame asese nyame di mfie ama no awurade mfa ne kwa animu onfa mfie ne bi nka no na nim die na kuta na awurade ma ne nya mo na onfa ne sra kase ne hu ne so ontutu na mo nana mo siye na omra ne ho atamfo nyina ase nyame won hira nana ede nyame asese na nya sa mesome das bebre se wona me akasa das okay ebusuanti eye Asante Mampong Gyaasehene nana Boakye Yiadom Atonsa na nana dwumadi a obedi enwuma pa obeye ma
Asante Mampong ene enkura atwa ho ahyia nyina ena dom na ahemfo nyina edi ne ho adanse enim si enwie ye be koso a ne enipa dodo na edidi enkomo na omatimi edi na ho adanse kakra isan se ye ntwen ma na emfiri mu ansa na ya kanechi asempa akodi ne ho adanse sebe adanse de ewom ni enim nya kwaka we di ote ase o se etimi eka na nwuma pa wetimi aye no ye ka kira adase nyina na obi anhu se nana Boakye Yiadom Atonsa nana ayebi wayebi pa wuti ensema na e maame eka obi a oye adwuma court de sebe onyen paketwa kra na megusua ne edom na edi nkomo yewo Benin Methodist enti yegusu atwe enkomo edafa Asante Mampong Gyaasehene eye nana Boakye Yiadom Atonsa chama akwaba ya eja na ene dwumadie nse nana eba na ase asori na yesi won so nana wunim nana yie pa de na wonim fa Gyaasehene ho me papa ankasa oh papa wow on tete me ona menena tena efiri me nkola abremu a ntimi ni pa ntine nyame de afia kanimfie ne wanya mfie de wotwe enum ntina seda na yegusu a yeye aha ntide me nimfa nana akoya wo papa ide de be pa na e ma wo papa da sonko che papa nyina nana Boakye Atonsa Mampong Gyaasehene de danso e won ho se woye obi a wonye yiyimu woye obi a ompe basabasa woye obi openipa odonipa woye obi bia ye na enkane no first no ye abusuapani e na woye akomforo hene ni nyina Mampong ne no wosom ne sompa ne na depanti na Daasebre Osei BONSU wonya ne ba bi kɔ no obo no Gyaasehene etina kyese wosom na soma wosom no nso eboa ema abusua ni nyina nka bomu se na na ekwa ahemfie ana wokɔ ba bi ane dom edi na chi ne kora behu dom ebeba ha openi panti obia abusua bia ye ne dia na anya asom so na adekoto na animu a ɔto no boase na wadwene ho na wahwɛ ba bia no kreda no na wode ato edina na Boakye de benim ha kankan ni Methodist asori yensi ni fam oye obi a oye ntoto ne fam kra oye good oye pa anti esere Yankopɔ so on famfie ni bi nka no ho na won tena se nche na afutuo ni nimdia ode akyerɛkyerɛ no menye onu se ya nipa mu ye de mintimi nkasa ba na Boakye de se me MC ba bia pese me nyina bia otumfo ho mene na Boakye na meka ho ne de otumfo de osisu na meka ho manhia na meka ho bi ne yɛkɔe de na Boakye de oye obi a wo esomfo etiem so yɛ som no na di ne birthday ye 85th birthday no kabibi de pa kye nana de meka kire nana Boakye Yiadom Atonsa Mampong Gyaasehene ene ne ma ene ne nuanom ne abusua ni nyina de me ye nyina ye ka kire nse nyame ma ne mfipa o ma na hoden o ma ne nkwa hoden wom o ma ne nyini nche na won tena se na ye nso a ye di akire no sua ye sua no ye nsua mfa nkwa wie pa na won tena se nche ma ye de esire Nyankopɔn ane se o ma na hoden no won tena se nche ma ye ne nso ye nya nimdia a wo woni bi Yadase pa abusuanti yegusu a yebe hwene nananom bebre beba nti yebe hwe se ye ne dodo na no ebetwetwe nkomo na kakra mo so woka efa Gyaasehene ye nyina ye papa yade nyina wo ye papa wo ye nua wo chese wo ye bibia wo hwe sempa timamfo kafa nana ho a chese Gyaasehene wote ase enso awobra pa ebusu mamfa osia na ye hwe nipa dodo na eba nti yebe kwaso atwetwe nkomo ahodo no